Efie nipa efie bonsam ohadwo me wanu sumi ntumi nkansa ofie nipa pade ya me efie bonsam Ade. Sime koso mfie wono. Amani ani panne mu wo. Ade yi me nsem sa na koso. Ni ami ku. Ena. Ni saboafo. Ni saboafo. Ya bone. Papa, ni nia na chiba e wa abochi. O mani miskas wo fancy fie man. Aba. Oba yi yenko na ko chiri fie na. Wo de na wo china. Afi kwa de sisi ya no. Bra ne ba ye bufu a na ewu mu nyina no. Afiri ho de mi kunu be kan na wotie sika o musa de ba ye $20,000 mi kunu age mi nim be bi o diska na koto sisi ni pa o no ma wo se o ka me ho ma boa na nka mi kunu di efi no susu ma no susu na ni pa na ka me ne ba o na ase no wagoda we de wasema wo kan atwuma twe siasem bi so because o wase no maybe osia me ne me kan komo bi se obeba am ye de mpaibo agirem e kan ba na no wo so fra broche wan asama asem na wan asama kire me ma se won sisi yankasa won no ankasa na won nipadua na ogina honom no on ka hwe because ni ye bi obeye bia esa akora itina no kra me sia no na me busa ne se na sese yakosi se ne fie te se oso bibia ye papa bibia ye kama sese de bibia minya bibia ampai no kra minya ibo. Oh, Papa obuo. Chese minim de me kunu beka na woti o. Sisi no can say akwesi passport ene ne yewe passport nyina be gimi kunu ho. Me bisa so de ye de. O se ma me fam na ma no nto mugusu asem mo. Sisi na me na mo me sonson me ho because me de ma nto bebre ba. Mama nso obekume. Nti madam ho so. Sisi a no nipa no o se wa bodam. Mekuma bodam. Papa, ise me hiam paibo. Empabo de mi nye bi pa. O se Nyankopon be hwe wo me fie ho no ma me tisisi empabo de wo nye bi ampa. Ene sise de o yale. Ene fa ne bre. Papa. Na me de me aba me de me sida peja no. Wa bodam o. Ba akofo. Me so ne he. Na me ka de na chen wadi machi. Ono ya to ne chi woti me te kwan wadwane ko. Na wo nye obi obeka ho. No krene se me wia me ho kwa na me no wudi nkomo no. Nti me mpese me kurukura be hu se me makudi nkomo wo ba bia na me no aba be kasa. Papa ji se ne dia ya ne die. Ji se wan kasa wo ba. Na ba bo mpa e wo fie wono. Cause me ma aso me hu se ne hu ni ne ho so. Wo ka asam che na obeka akobọ me kunu amane. Eye critical. O de sese wa kan sa o de me. Me hu kwan ya me fa so me ya me ba fie o. Na ye di ho djuma because asema wo kan de enye normal sa because they am sini wase na ni edin wo sitie no na no ansem wo keka kire me no me konya na madwuma yem na kakra sisi we kra kire okuma na oyale na ai me hu se bibi ta kire meni ne bo pose ada wo benya ho no ne yaba wo na ase that day na am tell enwume ne yete se wabodam ama se ni kunu yete wana ni kunu first ye ma mefa abaya no no wabodam ni kunu na oya adwuma na o manka kakra so mo so no na de ma ne ba ye no papa oba no minim de koyeye o se ni kunu ekọ baabi oni kunu na mabonte na wo ba no ohia wo nipa ne se an na dwuma se ase nyina ne sika ehi nyina no efiri ono na oba na busuem efiri fie ho ana oba ye ni mi kunu be kontokwa muko tokwa ni wie ya oda na ni kwa meni ni bo po se on peda me yenko no that very day kana eno oboda sisi de bitima ka kire ne se ka wakoma to ye na sisi no se de wo ka se wo kukura hia me se me no gina wa ya asem foforo enka me no mi ni tini na me mpeda na me famre fio a choba mu mi din se dabi sisi de ayi de e wo se nye ni kokwa na sentitentete so what me chance na me be fio no so what me chance ai se me be fio me ba be sra wase mu na che se na no me ba ye no am uni wono
ne ma bu ma ba wo pofuru mu ebi ebeti ma ba beto se ebi ana oda ho no through that no ye be hu de be ye papa ka me be jo mi hu de ka wa ko ma to ye nti me de be ye mpai bo me koso adi ama mo ene be ye ni hia pa ye hia se watere me chira e koso abom mpai ama mo nti ka wa ko ma to ye be fi ade yoma be gu fom amen nti ka wa ko ma to ye why mama judi nti ka wa ko ma to ye why dance ye kura ko sera me ba ye kura na nkofu di no nti we de ka suru kura we de e ya sem ketu e bi why etu be twa why amen etu be twa amen nti wo de ni nyina se me kasa cho se ye din mo bi en wo se bi a o ba bi hia me na se bibi se ya papa na me kura me suo ko because me kura hu se me kwa na me ma wo ba fi no ma no obedi nkoma ene minim no ono anga so tibika so beti me kon se te ene mewu nti be sera why pacho you papa me da se pa Rasta. Bra. Untima me na oton banku ni fie o. Alanka bi. Ei. Wo hu krumani, wo hu obi a woni no. Woni me firi krum ha. Ntasa olong. Na mo la na bi na mkrum ha ma hu krumani. E for sense me chewa na. Ei. Ha? Na ma busian for to sen. Na me nko sa la ni. Enya anti ata ba ni. Entidian Ka che ada woni me wasam ana. me ni uni asem, mpese me no be nya asem. Enkroso line. Na minimo. Adoka si enimo. Ye wo ye no fie ho na wa ye wo hia we na wa ka we na wo bom dam na wo mam. Me. Asama wo ka kire me no no. Asama wo ka kire me no. Ka kire me so. Anti ata aba. Mi so. Asama wo ka kire me no no. Wo. Me sama wo manyame. Yo. Me sama wo manyame. Yo. Sa wala la na me sama family mo. Oboa emfa. Ha. Okay. Just say ya bonsamba. Uni ma adi ma kwede fro bonsamba. So uni ma busa boy. Me ye bonsamba. We ye bonsamba. Wo fra me bonsamba. Say we ye bonsamba. Why you lucky? Obey den. Utunsu adware. Obey den. Utunsu adware. Masa. Ani se masachira no. Utunsu ma so light. Why you lucky se me mafa nyame? Why you lucky se me sa unyam sumponi. Sa asema wo ka kire me no. Me sama wo manyame. Me se me sama wo manyame. Ya ojon na wo. Me boni amaye ne se wo twa ma wo kromani ame fe wo busa wo se wo ti anti ata afie. Enti wo hia wo kromu ni chi ame no. Me boni amaye no no. Entia ye force. Mate. Entia ye force. Entia ye force enti wo sa wo ka kire me se me de eye bronsamba. Me ka kire se fen. Me ye bronsamba. Wo bronsamba wo behu. Wo bronsamba wo. Mate. Nyame betua wo ka. Me sama wo manyame. Me sama wo manyame. Me sama wo manyame. Sa ebebo mi tiri so. We de nyame wati yo. Krom hafo mu nyina mate. Me ebebo mi tiri so. Mate. Yo yina obia mu pa. Fa Bible na ye den obia ni suban. Sa. Ye kono ha na me de me. Mi free on kono ha. Anti ataba mi free on kono ha. Mate. Hey. Anti ataba semme eye bronsamba mate na wo me sama wo manyame wo ye lucky se mafa nyame madome wo paawo me kopa me to ase agu so me de twere konkron me de bible na wo be hu ne be to awiakete na mo hu say yes uhunu panyina ka se panyini ni men ka se wo ya akwada je se mafa nyame eti obi anfa me manimu nya agoprema so mate Chese wo fa nyame a obia ye ne opede kirewo Yesu Kristo kure durumle bi okọ asori dem ohun se empanyifo to a omo to chacha no otwe abaabo wo mo na se wo watima gina aka chem se meme ye bonsamba ye behwe ne ye besi ye behwe ne ye beto chese ba fa nyame eti obia fa memanum ena ne agoprema so na we ewuram no opi na we ewuram no opi bati na nyame somti a me the Bible ko keso me kwa ko keso wo se nyame Bible kura an keso ama wo bibia antoa me nkase nyame eye kese da me nkase me tu nyame da na wo behu ne mema nyankopon ayo ene abusua wuo obi entumi moni chemso obakofo awada busua mu waje abusua no akenten so
nanso awidi abinai odem kosi manka na hwe se mahu kromani na mafrew sai krache enye wo na wote fie na ye ton banku wom no enye wo ni ante ataba no ma no asemani eni enso bo wa akase bo men kase hwewo wadi mi dwuma wakasa atia me wabɔ me bai bonsam no wose me eye bonsam ba we de obosompanyini kwa ahweata obosompanyini twofonta obosompanyini kwatepo me saman ne mamo me saman abrantie ne mamo me saman ante ataba ne mamo munkuno munfa ne nya hweapia mamo se minim sa na kwatepo wo beye sanso na minim sa na twofonta wo beye sanso na obosompanyini kwa ahweata wo beye munkuno na munkune saman me saman na busuafo nyina de mamo ade abrantie na ye no me saman ne de ne mamo sa ne sesai ye noa ne sai na amene se mahu kromani se me minim wo ye mani se wahunu panyini wahu kromani wo twe afa me so enu ani manu asemni me boni ni nananom mafom matomra obosompanyini kwa ahweata obosompanyini twofonta obosompanyini kwatepo mafom mona mudi woni bi asem mona mudi mobrohuni asem mona mudi obi bi asem muni asem wi se me difo a nanano momfa mome na so odifo a menim so odifo mamuni asem wi kura biem abrancher me pese mo bedi me ni mienu asem munkuno monye ne kran free ne nsem monye ne kran free ne nsem anti ataba me saman ne mamo me saman anti ataba mamo me saman anti ataba mamo munkuno monye ne kran free ne nsem munkuma anti ataba no momani hunu say yes abofra beto opanyini ni ahwe opanyini ni hwe kura no wo abatwen na ke noa ne sai na amen na wo abofra o ma wani atra wani nton e wo panyini so obosompanyini kwa ahweata obosompanyini twofonta obosompanyini kotepo me saman ne mamo meni abre munkuno mamu nimi mienu asem me se munkuno me frena mamo anti ataba Magaro. Na me ba sabe ibonsam ne duru kwa no so me ba boy ka boy impose rasta bla nile se wi obe kanyan sa semi anya anti ataba no sitana hwan nam se nam se kabibi nse wa shia kromani na kromani a wa shia no anka won cham se enche force me na me dem ho le pana me chia ba shia no pesenka o chia no pesenka me hu na anka me kutukutu anka ma chia am just yo se do di duru nchire nya wa boda mo ntin fa ne line ma msu obi da be ma bo ma adwen a kire no no I no boy ma when down on na ma bi na di ona me anka ta kwa ni shia Aro ba no musan ansiri nsunya o ya nsabia mihia no kuno are kila nya gutire o are mon tete ni wanu mon ne mama ne kam mama ne are mama ne mama ne mama ne are Afane, ade. Afane. Nyam. Kebiyo suni hau. Afane. Sita na sayo bi mana. Afane. Na we bribi tia minti mi bie manu kasa enye waka busuanu atumo waka manu atumo ade onipa obo ne sunsun mpo no Sisi we
Deɛ na meyɛ dɛ. Mia na oyare no. Aha. Deɛ na wo ya fa ho. Na deɛ na menye mfa ho. Deɛ na wo nya fa ho sese. Ebusua no so na ya panyin. Iti unua ketua yare dia. E wo so wo pe baabi na ade ne fa. Asa wa relax. Mempe baabi na memfa ne mfa. Aha. Na ne wuni baabi ne fa ne kopre kwan. Asama wo kasa wo se mempe baabi na memfa ne mfa. Meto menim baabi a mede ne befa. Iti wo a wo kyerɛ me se memfa ne mpe baabi mfa. Wonim ho afa ono no kwai. Se wo kan abusua no ho. Unka ho. Na wa be wa fine wa ware me ma be kan abusua no. Abusua ni tine ne hwan ya. Ana abusua ni tine yire na ne hwan ya. Na me de me de na minim a me de obi ko baabi. Eya ahomete nti sie no wo ye ne hwe ha se wo nua ne nda wo sa se bi mpedwas abaya kama sei wote na ware ase no wa bodam eya wo fe krom ha baabi ote na oda wo na so oda wo so edan na me no wodam bi wo ha wo ne sei wo ha wo ne sei se wo nua ho eti wan kopem da benda na obi musa aware na obai na ware de so ware be man na busua nyina eti wo ware be man na busua nyina na be ma no anyi bibia wo na wo de wo nyansa wo kire be man nyansa se me kunu na me na o me enti me de me nyansa ne ko jimini wo ho nti wo ma mani aba me ho so no makọ akọfa nyansa na me boa wo se ne wo ye no kura no wo didi matem awo de yaho aya asem na mi bisa o se de na wo ya afa ho ade sa ade chinya ne mre kwa na ekọ ena me amete wo na me no me te me baabi ono nso te ne baabi no ade nti na wo na wo kire me se de na me ya afa ho it means wo nim nyansa sene me nkire wo wadi matem wadi ya mi ade wo asem a wo kura waka chim sisi a che se wo nim nyansa sene me wo nim baabi akofa ne fa ne ko asem a wo ke wo asem a wo ke mi bisa o sisi de na wo ya afa ho obomode ne ba fie he mi nwuye kwa no kwa na ekọ ena mi bisa o se de na wo ya afa ho wo ye wo nua ba Unya ketua. Media minim. Maami a wo kyerɛkyerɛ me nsɛm yi. Wo kyerɛkyerɛ me fie ha di bra me wo. Ono na ɛkyerɛ me maami ma. Dodo ayeye. De oyɛ panyini ni wo yɛ ketua. Ɛne panyina a ketua ho mfa na ɛwɔ se wo yɛ de wo pɛ baabi na ɔde ne fa. Mesrɛ wo me ho dodo me. Meni wo a wo na wo ho. Mesrɛ wo kɔfa ne fa ne kɔ baabi ma me wate. De wonim baabi yi. So de kɔfa ne kɔ. So le ne kɔfa ne kɔ. Hwɛ ohima maka kyerɛw aware na wo baae no akoye se wo ba besuja wa ma mehwe nkwan wo ba aware bo mpaye fo aware ho kura wa aware mu yi enye fie hansem na wo de ba ba yɛ twiapia enye fie hansem na wo de ba ba yɛ burden mesrɛw untimi mesuja enyi nkwan mu na mo eba no say breach of contract mabusu asɛm nyɛ wo asɛm Unimu din seneme, unim nyansa seneme. Enki enfremi nyansa bo akwa. Mesrew. Da obe bie wa no akas me nua ba no ho asem se me fa no mpe baabi mfa mo. Da de no di mirika de betam na to ko ho de na pe baabi afa ma me. Emmo hu musuo enka ne ho asem nkyere me da. Eyi. Wo tiam Wo tiam Nipa no wonim. Bo a wo mu ade. Omo odam ekwan ode me fa so. Na ye day. Unya. Eti mi bo. Se bi bredo se ti se unya no wo twam na so woda kwam no wo be twa obegya no ho. Se wodi watem. Ni nyakopon kwa no oboye pokwa no ode yemfom so kye. Ode yemfom so kye. Ni ye ni pada sani. Enyi Yesu na mafa na ekamduru ona ko woto gatema mesa the blocks apia no so. Enam Yesu amafa no nti mehwe no metwam akọ. Emboni. Mame, besrew. It seems to be say wona me ware wona na se me no wotinti no wonfa me nye hwe unsuru me se ne abonte sufu usuru me no unsuru me utimi kasa manim anyhow ade a wona maba betena akora wo ye kire se wudi matem esan se menim nyansa wo kire me nyansa maame ma enenya wo last o de da bia me ka kire ma nenya wo last ma nenya wo last ma nenya wo last da ku mimie ma no nka nche se ma enenya wo last mi fra kwantu omu abe me bie ma no na edika padi me kan se yenye ma me na edika me ba ye bribi ni wo me bisa mi kuma kone kofa no otumi ya ko to sa bo bisi mi so a ka che so no firi ni so a obetimi di aba wo so ne na atu ni ya obetimi ato
na woye bribi tia minti me bie manu kasa enye yie waka busuanu atumo waka manu atumo ade onipa obo ani sunsun mpo no wamfa se